Papa the whole church under you or 64 years or 70 years. You will be all that now when you're 70 years. So Papa pay anything for the whole church. And be ever be Manaka, if you are not people who are when you are one and say you're back, and I said about the home before. The girl Bernard saw the fan 9 minutes. The
remember how we are rapid. Mama Konya had a piano all night. Then piano good seas. Then piano versions I eat. All night Bima. Or can all night as far as the day or can be out of city. Said the very winner and ye or the active. Said the mighty name and a dear will be a father says or can. Hallelujah. God has been covered. The people Nasi, the Osopo Nasi, so Baba Kahana, because you Mr. Baba Castle, Maudi H. Asama Baba Kano, who be a king for us to carry. Asam ɛfa ne ho ɛfa sɔfo ho ɛfa asɔre bɛyifoɔ ho ɛfa mɛbɛsi nyinaa ho ɛsɛfa wɔn a wɔwɔ fie wɔn a wɔkɔ apɔsɔlɛk wɔn a wɔkɔ pentikɔs wɔn a obi a ɔso yɛ kristo ni bi a wɔasase wɔ fie a asam fa wɔn etietie yɛfa ne yadwin sɛ. Saa ti bia na ɛɛba no obiara bɛyi wɔ fi ɛni sɛ na nkyɛn bi yare mene bɛyi nyinaa yare ka bo tɛm a yɛba ha no a yɛbɛyɛ baasɔre kɔhyɛlɛ se yɛ a yɛpɔ ne a ne sɔfo ka sɛ yɛbɛpɔ ntɛm nti yɛbɛsa bɛɛ nummerɛ ɛne yɛsa bɛɛ nummerɛ yɛba a yɛyɛ asɔre wie nummerɛ na yɛkɔ fie nidɔra na tìmí asọ̀rọ̀ bìtàkẹ́ mu flat na yìí nso da hɔ flat so yɛ di paibɔ saa yɛ ní bìtàkẹ́ mu yɛ pɔ pae hwan na ɛkɔ hwan na ɛba kìdúró na ɛwúrẹ́ no nyame yɛ atoko yɛ bìtà kakra tìyàrá yɛ bìtà saa mɛ kɔ hɔ so tɛ yɛ yie mi nti ne mbɛmɛ da na yàrá yɛ yɛ ɛdi na mɛ sɛ yɛ nkɔ nso ama nkɔ hɔ so tɛ na duru na nhyɛ bi bìtà. Ìyàwó lè ẹgbẹ́sì. Ọ̀pọ̀ èmi fẹ́ tẹ̀lé etí kọ́ máa lẹ́yìn bí. Lẹ́yìn ọ̀rọ̀ àpẹ ọ̀pọ̀ àká ní ìṣòro tó àìsẹ̀ di ẹ̀ tọ̀ ní ọmọ àbẹ̀sẹ̀ ẹ̀dẹ́ kó èjì yìí. Bí kò ẹ̀ di ètò ọ̀pẹ náà ọ̀gá jẹ́ ẹ̀sẹ̀ ẹ̀họ́ náà yẹn má ìdí yẹn ta ń hàn kọ́. Ẹ̀dá ọ̀hún máa bẹ̀sẹ̀ yẹn ta ń kọ́ lóògì. Kì í dúró ọ̀nù à lẹ́yìn ọ̀hún kí èmi àná wá fẹ́ wọ́n mú ní ìṣó èṣì ìṣó. Yẹn má ní ìṣó ẹ̀sẹ̀ mienu afei na ne ho abaa ne nkra nti nade kye bibi bɛyɛ ɛyinu mu hɔ nti ne nanan no ɛna mpanyinfo asɔrefoɔ no bi baa bɛhwɛ no na mpanyinfo nso baeɛ na ɔbɛhwɛ no na ɔmo sɛ o wɔdeɛ nyame adamo tumi ne tumi gyidie biara no ɛni bɛyɛ nipa ɛbɛyi ɔpanyin no wakɔ fie no nsuo na ɔmo bɔ ɔmo nka mo hyia no ɔmo bɔ mpaeɛ no wɔn bɔ mpaeɛ maa no a wɔn da no wɔn mpaeɛ nkyɛn adwono ɛni nyame yi ne ho adi nkyɛn eti meda wɔn saa de ne ho ani sɛ enipa kɛsefoɔ mmienu ni aba wɔn mpaeɛ bɛ wɔn sa ha wɔkɔ ano sɛ ɛnɛ deɛ yɛ nya o yayayayaya wɔn yɛ tiw ɛnɛ deɛ sɛ wɔyɛ ayɛ da wɔn tiw sɔrɔ wɔn anante. Ɛhɔ a yɛ ɔmo tam ne yɛ ɔmo maa no so hwii kitakɛseɛ bi si hɔ yɛ ɔmo de kɔ wura adan mu ɛna ɔmo tu yɛ ɔmo pie yɛ tɛ ɔmo tu ɔmo pie yɛ pɛ deɛ bɛ hu ani sɛ si data kakra kari wɔ pie wɔ dan mu yɛ wɔ ba yɛ no mu ani tɛ ɔfɛ akɔ yi pa no so no ɔmo aba abɛwi. Wọ́n tó yà wọ́n sàn á awurade na wọ́n bẹ́ẹ̀ ni wọ́n yẹ fíyàwó a ẹ̀nàm so a àbúrò wẹ̀ ẹ̀fà àbáwẹ̀ wọ̀ dẹ́ wọ̀ ha àbúrò àmì sùn wọ̀ tèmi káàsà pé tí a kọ́ yẹ ẹ̀sọ́ wọ́n bá a pẹ́ dèbè wọ́n sẹ́ obi àbá bẹ gyina mi nkẹ́n nípa mi ti àtàlẹ́ fitaa ní ìhun yẹn ẹ̀họ́ àwọn ọ̀bí ní sàtọ́ ọ̀sọ́ ṣe táyà
na mede wo bɛkɔ ɛhɔ a na akɔni nam dɛm wɔ pere wɔ timi ma baabi a mene nipa ne gyina no na gugu aba na ne hyi ɛnyɛ asɛmto te hɔ apɛ wɔde nsa kaa me a wɔne gyina hɔ saa te hɔ a wɔpɛgya ne nsa na ɔrehwɛ ɛdan no so tie ɔrehwɛ ɛdan no so tie na ɛdan no so no apue na yɛ fitaa te hɔ apɛ na ɔde ne nsa too me so ɔde nsa too me so a yɛ hɔ akɔtena dan no so ne yɛ fitaa no so yɛtoɔ saa menyini mmienu nyina na ti hɔ yɛtoɔ saa yɛbɛwɔ ane sɛ fire service car no na ɛba hwii na ba bɛgyina hɔ santan wobɛgyina hɔ apɛ wo sɛ yɛse afi ahyi na wɔmafrɛ yɛ sɛ yɛmmra bɛdu ntam ahyiaba bɛhwɛ ha saa yɛwu gya biara na man ne ɔsi nkyɛn bi wɔne wɔnkasɛ o nso to na hwɛ wɔn ɛwɔ apɛ na panyin ba wɔka kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wosi fam anaa ɛna mse yɛpɛ si esi fam ɛwɔ ama okotu kaa no na ɔde kaa no bɛsi dan no nkyɛn ɛna ɔsɛ mo paaki yɛde so wosi fam ɛhɔ a na esi fam na ne man yi nyinaa si fam ebɛgyina hɔ te ebɛgyina hɔ pɛ na ɔmo yɛn sɛ saa n'ɛkyɛ deɛ a wɔn mo kɔ nti wɔn de ka kyerɛ wɔn so sɛ mo kɔ deɛ a ɛna ne baabi a mo kɔ no mene mo nyinaa bɛyɛ yɛbɛkɔ hɔ nti hɔ a ne man no obi a ne nkyɛn no mene fii kɔ no wɔde ka kyerɛ no sɛ baabi a wɔn mo kɔ no ne hɔ na mekɔ nti mehwɛ m'anim me dan me fie na esi hɔ no menkɔ hɔ ɛna hɔ apɛ metutuiɛ tututuiɛ mekɔɔ m'anim kakra apɛ ɛna mi da mɛ nisɛ ɛna mi nisɛ bi a wɔn odi bɛki a ɛnɛnɛ kɔ tèmi da mɛ nisɛ mɛ hu mi biem ɛna mi kɔɔ yɛ tèmi kɔɔ yɛ a mi kɔ du dan no kɛseɛ mi wura nua pɛ mi hu asɛ yasɔrɔfo nua ne yasɔrɔfo ne mpanyinfo ne kuɔ ekuta yi ɛdɛ yɛ ma nye bi ni wei nye nipa ketewa ne ekuta yi. Kìrìkìrì hɔ pɛ na nipa mmiɛnsa baako gyina ha ɛna baako gyina ha baako gyina na mpanyinfoɔ ne asɔfoɔ gyina titɛ no nyinaa mbɛsi yɛ kuɔ ɛna nkura ne nyinaa nso kuɔ na wafɔm sa ha ɔpanyin wokura nyɛnyɛ ɔwɔ mu ama no bra bɛgyina ha na ɔmo ti bɛgyina ha na ɔmo sɛ mpanyinfoɔ nyinaa mo nsɔre mmra na ɔmo nyinaa ɔsɔre baayɛ. Wɔsi asɔfoɔ nyinaa wɔn nyinaa wɔn nso na de gya wɔn nyinaa de gyina ha na baako afa ha na baako afa ha na baako afa ha yɛ wɔn nyinaa tɔn ba yɛ bɛyi maame wei yɛ gyina bɛ gyina hɔ yɛ ba yɛ bɛyi papa wei yɛ gyina bɛ gyina hɔ yɛ ba yɛ bɛyi aberanteɛ wei yɛ gyina bɛ gyina hɔ wɔn yiyi nipa no saa ɔfɛ ne nipa no mu ahyɛ mmiɛnsa baako ni baako ni baako ni. ɛhɔ a na ɔka kyerɛ wo sɛ mohu saa nnipa wei ne ayi wɔ wo wei mu nyɛde wɔ mo kɔ na mo a maka deɛ nkɔ bi na mosɔre na mote bɛn mo ha sɔfoɔ akaakaakaaka wonkyia no wɔka kyerɛ wo sɛ mmaa saa mɛɛsi na wonkɔ mo tiri mu no ɛnwi a mode kɔ mo tiri so no ɛmma mo nkɔ so adwuma mu ne mo ntaadeɛ na mohyɛ no obie ne mo bɛwura sɔre dɛm wobɛkɔ nyankopɔn nkyɛn da yɛka tɔfo akaa mo ntie asɔm mpanyinfoɔ no sɔre ɛgyina ha ne ɔmo ka asɛm no a obiɛ mfa wɔn kora bɛgyane yɛka nyame asɛm no a na mo bu ofu na mo tete hɔ na wɔ ebi nkekiri nti mo nyinaa maka no mo nkɔ bi nti yɛkɔ na hyɛ wɔn ka ne wo tie bia ɛnɛ wɔn bɛsa aba abɔyɛ dɛ abɛfa mo yɛ di na kɔ ɛfɔ apɛnɛ hallelujah ɛmɛ nyinaa so nipa ekuta mo nyinaa soso yesu afei mi tɔ na mi da ho ɛfɔ ana mo fɛ nkura no sɛ nkura ne nyinaa bɛsɛ nyɛ kɔ na bia yɛ ne wɔn nsuo yɛ. Who really abraketewa wɔda wo nan so
na akwara sɔrɔ ebi ne maame na so na ɔba wɔn nyinaa akwara nyinaa wɔ kuma kyɛkyɛ na wɔsi fam wɔ ɔba wɔn nyinaa afei ne bɛ hu ano sɛ ɛda yɛ tia sɛ bie aha nyinaa ne kɔ nyinaa na bie yi wɔ a ewura bie wɔ ne nyinaa yɛ fitaa. Ɛfɔ afɛ yɛne wɔn baako gyina ha baako gyina ha ne baako di anim na asafo mpanyinfoɔ nyinaa di ɛto aso deɛ nyinaa ka ne nkora ne nyinaa nta nyinaa yɛ di so ne yɛ kɔ na ɔmo aka nyinaa wɔn nkura na wɔn sum awurade ayɛwò ne maame no ne papa no ne nua mmaa no. Mesrɛ mo ɛnya ɛntare fɛɛfɛ ne ntoma fɛɛfɛ yi a yɛde abɛku dɛm ha yi ɛna wɔsi yɛdwene ho saa nneɛma no ni saa tire no na ɛnyɛ ɔmo de aba ɛne nkum na mo sra no wuli bɛ bɛ wɔn tire efitu ɔmo sɛ saa nneɛma yi nyinaa efitu anadwo ni o yɛ tukurota yɛlom saa ntaadeɛ no ne saa nneɛma no ne yɛde aba Ghana ha sɛ bɛyɛ nnan a n'anu ne wɔn abɛsɔprae enwi yɛ nyinaa ma ayifoɔ no nyinaa ne wɔn tɔn tuwu a ebi wɔ ɔho biara no honhom ne wɔ a ɛyɛ ase no aba abɛwura o eti sɛ wɔn mu a adeɛ bi a wɔyɛ a wɔpɛ sɛ wuhuru biara no saa de ne ho awura kɛn saa nneɛma no ɛbɛyɛ den na mmɔɔ ayɛ kɔ sɛ yɛ wotiri hɔ ayɛ so wotiri hɔ ayɛ so na kwan a wɔfa so de yii nipa no sɛ ne kama asɔfo mpanyinfo yɛ baa bɛgyina ha sɛ ɛdeɛ ne nka ma me mmɔ amane wɔn nyina ha sɛ si a na mmaa ne nyinaa wɔn a wɔdi saa adwuma nyinaa no yɛyi wɔn na wɔn kasa asɛ wɔn yɛyi wɔn sisi a wɔbɛyɛ ɔsɔprais ofu bɛtwi yɛbɛyi wɔn nyinaa ba de saa ne yɛ wɔn ma yɛ mmarima no so tɔɔtɔ wɔn mu sɛ wɔn bɔ adwuma nsa obi yɛ ehu wɔn a sɔfo bɛbɛ ka kyerɛ sɛ wɔn mo nka kyerɛ mo yɛ mo a mo sɛ mo ho tia mo mo adwuma no yɛ ayi biara mo mmerɛ bɛ gyina ha wɔn wi abɛka kyerɛ sɛ wɔn kasa asɛ wi wɔn mu wɔn abɛhwɛ fɔm asisi ɛdi a wɔn ka wɔn yɛ out nti mesrɛ mo saa de no enti oh Jesus Christ mefu mmaa no sɛ wɔde sɛ wɔyɛ mefɛ wɔyɛ malɛwo wɔn awurade oh Jesus wogyina wobɛkɔ sɛ yɛmsae ne wɔadi mesrɛ wo maame no me papa no me papa nhyɛw me nuamaa no mesrɛ wo wonyae na sɔfo no wɔka no wonhyia sɔre mpanyɛ wɔyɛ ka sɛ ma wonhyie na wonya ahotɔ ma wo kra na hɛdo no deɛ kɛbaa ka wo na woyɛ nɔma one woyɛ nɔma one kɛsi a mede wei memu sɛ asɛ ti maame mekɔɔ yɛbɛdure makɔdo bɛhyɛ twa nyame ayɛ maadɔ oyi bɛ firi sɔfo bɛgyina na ɔbɛka asɛm a woka sɛ ɔsɛ ɔlɛmɔ no ɔba abɔfoɔ mmienu ne bɛgyina ha na ɔma yɛ baako gyina ha baako gyina ha ɔmpayɛ sɛ awurade sɛ tɔfo yɛ bɛbi apire wɔ nyina hu asɔre mpanyinfoɔ biara ne wɔba bɛgyina ha abɔfoɔ bɛgyina ne nkyɛn wɔnsa wɔ nyame asoma ma yɛ ɛnso ɔmo yɛ bibi ana nkuo na wɔhyɛ wɔhyɛ nhwie ne nkunimdie yɛ dea ahotɔ yɛ dea edienti ne yɛ biribi a yɛ nsanka ɔpa ahotɔ so wɔ yare ɛdi a yare yɛ wɔ yare wakɔfa de wuli egu tiri so wopɔmpɔ yɛ ɛne yɛ tiɛw awo Jesus very good oh mi nua mɛmba mi papa no.
mema mesiramu yɛyɛ chance ne yɛ easy efiri sɛ wɔakɔ akɔkɔ adwaman na wosɔre obi yɛ obi yɛ wɔ mfiri no a wɔha wo ne sɛ ɛmaa na ne ho yɛ wɔm sɛ akɔbidi nkɔnkɔnsa neɛ ne mɛma nsoso nkɔnkɔnsa nipa maako bɛdi korɔ no nipa maako wobɔ kɔ no basɔfo mpanyinfoɔ ne sɔfo na wogyina wo ka esi a ɛyɛ honhom na yɛpɛti saa ne ma ɛnsano wɔ no honhom adwamanmmɔ wɔ no honhom bibibia wɔ no honhom ɛne pɛti wɔ wogyina ne wo ka wotwa wo hyia mpanyinfoɔ wɔ mtoɔ no wɔwode wɔ kɔ asɔre mpanyinfoɔ no may God ɛbi pie wɔ nyina wohu wɔ ho dwuma wɔ mu di wasɔre ha ka maame papa ka wofoɔ mu nni akorɔ ɛso bie ne hɔ a meso bɛwuo dɛ makɔ wuo man womanda ne si wɔ no kakaka ne si wɔ no meka kyerɛ wo sɛ me na mekɔ suusodwose sasa mo nsa to wɔ ha se pitu ɛyɛ bɔɔl so na ɔmo yɛ dantoɔ ne fitaa ɛyɛ bɔɔl yɛ so ɛdi nsuo pete yɛ so wɔ roma sɔ dɛ boɔ lɛsɛ ne mekɔ hɔ na yɛka bɔɔl akobi da wɔ se papa ɛhɔ ano kofi ete na wɔn de bɔ wɔn de si dan no wɔn fa pati wɔn aka yɛ nkɔrɛ kaka bɔn fitaa na ɛwɔ hɔ wɔn wɔn de yɛn kɔta baa n'ahyia mmesi ne kase ɛsi obi a wɔn bi a na wɔn kuta tɛmɛ hyira mu ne tɔmɔ akyɛw ɛnyɛnɛfu ne pɛrɛtwi saa nneɛma no ɛkeke yɛ kra ɛdi yɛ kɔkɔ n'akyi. Wọ́n yẹ kí ẹ̀rọ kí wọ́n bá wáyé a òyì kakọ wáyé mẹ́jọ wọ́n pa ní ìjà wọ́n bí kíkó bí kúrò àpapọ̀ bẹ́ẹ̀ bá so wọ́n pa wọ́n kíra na yẹ sáà dáàkì bí nọ yẹ wíwẹ́ náà fò yẹ bẹ́ sùn sẹ́ni yẹ kú dẹ́ wọ́n àwọn yẹ sùn wọ́n yẹ wọ́n si ní sẹ́mi kẹ́ mẹ́ ká sọ ma kó aṣọ àbùtù sẹ́ sɛ wobɛwura asafo biara wɔ mu a wɔbusuafoɔ no yɛ se asesikiti pa na meka kyerɛ wɔn wokɔ wura mu a wɔbusuafoɔ no yɛ se wokɔ watɛne wɔmu yɛ se asɔre yɛ bɛwɔ bi a wɔbusua yɛ kɔkɔ ne yɛ hɛ wobɛwura asafo wɔ mu pɛ akaw obi ako asɛm bio sikiti pa dɛdɛ ka ɛyɛ ɛyɛ ka ɛyɛ ka fila wɔn o bɛ wula ka fua mi se kiw o ko sɛnfo bie wɔlɔ ka o bia no ka ka sɔn wa fasoma ne ka yɛ koto pa kisi tim na wa ka me yɛ yɛ amerika ba pɛ mo nyɛ mi nua bia nti mi nkyɛn bɛ pɛ mo nyɛ ɛnɛ me yɛ nkɔda hospital me yɛ kyɛ me yi tufa so yɛ kɔba ayɛ yi me bɛtɛ mo dɛ me nua bi nti me nkyɛn da me busuani bi nti me nkyɛn da ɛsɛ me ka adi a ma yɛ ba abusua no a wo bɛ kiri bɛ kaka hɛ ne yɛ wɔ asase da kɔ mu ha aduane ɛdɛfoɔ bɛfa asase no so ɔmo kɔtɔ mo bi asase no so no kɔtena so nɛntɛ 68 ɛna mo kɔtena asase no so ɛna mo dɔɔɛ mo fa de mo kɔtena asase no so aduane ɛdɛfoɔ bɛyɛ yiri yɛ sɛ ɔmo asase no ɔmo de ɔmo kɔtɔ mo bi mi ti gyina mi kɛkyerɛ abusua no obi yɛ awura wosɛ ne sika wosɛ se mi ti gyina ɛdi mo ba afɔdeɛ ma awurade ɛnam sɛ Christ di na titi mmea mi fɔ so yaa pɛ nipa bɔ ho mpaeɛ pɛ nipa ɛkɔ maame sika maame kɔ so sika kaa so no ɛyɛ so saa plan bi everything bi de kɔ abokare ma mpanyinfoɔ sensan mɛ baayɛ
yɛbɛto asase no ɔbɛ nipa abusuafo bi ɛyɛ ade oyɛ ayɛ adeɛ daka ɔwɔ ayɛ adeɛ ɛyɛ ɛkara kyɛ deɛ pɔtɔ baako gye wei yɛ fa na deɛ aka deɛ tɔn yɛ akyi bɛtɔ ayɛ si ebuo ba bɛtɔ pɔtɔ no maako du mmienu yɛ kii hu sika baako biara ne 35 million yɛde gye wɔn bɛgye sika no wɔn mo de sika tɛɛse maa yɛ kɔtɔ baa tɛɛbɔ sika no baa yɛ kɔ yi bidi sika no nyinaa adeɛ po a nkyɛn nipa woto wa kadokorɛ na kasa gyina pii kutwa kontompo so bɛ nyina yɛ fisi nkɔyɛ adeɛ mpapa ntamu mene bi yɛ mɛla ne wɔ abusua mu ne nyɛ kɔɛ ne kɔ yi sika nyinaa ne yɛde kɔɛ na me nua baako so wɔwɔ asɔre wɔ ha yɛde kɔtena asɔre deɛ mu hɔ ne yɛ pɛɛ sika yi mu sabɛ sɛ 300 asɔre mmiri sɛ yɛ obi a kɔka sɛ me ma brɛ eti ma gye sika no a abusua no ɛma weedui kawante hɔ hɔana sika no wɔ mu bɛɛ ɛhɔana mefa akonnwa na meda me ho na mekɔtena nkyɛn wɔsa ne bra pani wo abusua no si ano na meyɛ pani so wɔsɛ ne bra na bɛtena nam sɛ ɔdaabi monkyɛ deɛ mmaa ne bɛdie mofa mmɔɔ deɛ mmarima bɛdie mofa maɛ ɔne obi ani to mu deɛ bi nya no ɛna mu nya ɔfaa no ɔtena ase kyɛ sika yi nyinaa mmaa no ebi nya 14 million wɔwɔ anya koraa no 10 million ne hwɛ abusuafoɔ mmaa wɔn kyɛ sika yi nyinaa nyɛ ne mmarima no wɔn kyi yɛnhwɛ deɛ ɛnɛ sɛ obiara ɛbɛnya bɛyɛ 15 million wɔn mo kyerɛ sɛlɛri sɛ ɛyɛ obi a kama so ɛyɛ bra a wɔn ayɛ panyin nti 200,000 koraa gye bɛfa to koko no apɛlɛ wɔn mo kyerɛ sika ni nyinaa firim dugu hɔ obiara yi deɛ wɔyi ne wɔyɛ yi mi na mi yi mi tɔɔ so ɛbɛyɛ 9 na mi yi ne deɛ ɛpɛni wura ku dɛm obiara nya 10 million yɛwo wɔn mo koraa no me maame baako hɔ kyekyi a wɔn ho di ase kyekyi a wɔn nya bɛyɛ sɛ 100 and something wɔn ho ti hɔ 10 million wɔho bi da me kwaa me tena ase na owu nya 10 million mu wɔ abɛwɛ tɛm sika no pɔɔ ne ntoma no wɔsɛ kwaa me nya ne nhyira kwaa me nhyira a wɔayɛ adeɛ hwɛ bebree baa bi yɛ nyinaa deɛ bɛtɔn biara obiara deɛ sɛ wuli ewi asɛ wɔn sɛ ama no so kɔ akɔkɔɛ sɛ mema tɔn asase na edi na mo sɛ kono de ne kɔ ahemfie kɔsɛmaa no ma yɛde mmena ɛbɛfaa no ɛkɔ ahemfie mekɔduu hɔ na meyi wɔn yɛaka asase ne nyinaa pipɛs ne ne nyɛ wɔn a wankɔ su ɛnso bibi biara obi a bɛtɛ mu biara ne pipɛs wɔn di nyinaa kɔɔ na kɔhwɛ wɔn tɛ bi a na nsa apa na mo yɛ mo ta na pɔtiri deɛ mo ato mo yi mo yi ti mo nyinaa deɛ aka yi na deɛ yɛn no wato afɔ mu na ti wo ɛhɔ ano mpanyinfoɔ no akyɛ asase no na wɔn ti maa yi yɛwie a yɛpie yɛ pɛ wɔwie yɛpie na wɔn nso wɔn pa ɛso nsa ti so 500,000 wɔn kɔ fɛ sika no wɔ hɔ obi ayi ka wɔn kɔ obi ayi ka pɛ yɛa na nkyɛn yi 500,000 ebi tii so sɛ mpanyinfoɔ no fa nie yɛfa nyɛ so kra wɔ ayɛ kristo tumu a wɔhyɛ yɛbɛfu ne yɛafu mu ɛyɛ yɛbɛpa ɛne nneɛma a ɛkyene wɔ awurade mu ɛne wɔde ma wɔ na nnipa yi so deɛ ɛyɛ nkwaseasɛm ɛma wɔn mo a yɛayera wɔ kristo mu so wɔn mo di bɛpie yɛ no wɔn mo di matɛwo saa nyɛma yɛ baako sɛ
deɛ papa yɛ yie obusua bɛyɛ yɛ bi yɛ ti sɛ ɛdi ma wo mo sɛ ɛdi na sɛ na mo sɛ papa wo yɛ wo mu ni yɛ wo yɛ wɔn adi yɛ bi kura yɛ pɛ fi tɔɔtɔ wɔ hɔ nka nkyɛn wɔn akɔtɔ wɔn ho deɛ 120 million nipa kɔnɔ mo pa wɔn sɛ wɔn bɛ sika ne ma wɔn wuli nipa kɔnɔ kɔnɔ adi ne pɔ sɛ mmiri pipɛ ti di bibi yɛ wɔ eti sɛ mo ne kɔ ami na ama na tena se bia wɔn bɛ sika ne mu wɔn ne ha wɔn mo tia mmaa mi nyɛ kɔtɛ nkumi wɔn kɔ wɔsi o sika ne maa yɛ mmarima ne kɔ wɔde sika ne maa yɛ na yɛ te hɔ na yɛ sere wɔn ni bie na ne yɛ. Ọba pẹ̀lú mi ní ọba kúmọ̀ àbàkù ọba àgọ́sí bra mi sẹ́wọ́ biara yẹ bi n'afọ̀kẹ́ na mi nkọ na ọdí sàrò na fama yẹ wọ́n àgbà papa náà ń bẹ̀sẹ̀ ọdí sàrò náà yẹ wọ́n á nàbẹ̀ tí wọ́n náà yẹ sẹ́wọ́ náà ti tẹ̀nà ẹ̀yìn mi lẹ́nu wọ́n fa mo tù náà náà bẹ̀ fa wọn náà yẹ nkọ náà mo fẹ́ mi bra àbàkù ẹ̀yìn mi lẹ́nu ti yẹ wọ́n bá yà wọ́n bẹ̀ fa mi àyẹ yẹ kọ́ bí wọ́n á bá yẹ wú mi ní wọn náà sọ sí yìí. Orang sedang apa pesan kunjungan. Masih, dulu aja, itu sebenarnya aku dulu udah ada bukan dulu udah betul. Orang udah betul. So, apa yang mandi iki, bukan biasa. Orang lu iskalo, orang contoh dia, orang betul betul wasiti, orang dia mau. Sebetulnya kamu lihat ni, jadi kau jelas dia, ayat kiri macam hukum. Orang sudah mampu mengubian ibu. Kau apa jelas apa ini segala jalan orang mana kata, ya kata sendiri, apa kau wajah, memang dinamik saya biar maju, nama kau, kau cium musika, mau. Eti sinamu siete le dia homa Kristo dia o se ni wa be abodi ya fuwo eni e ma dada ni ye o ba do wa dia ko ha to wo be sumu nyame ni wa ko ha be dia o wa de ye mo ha pe e se ma na wo ko kai wo ba be ma na ni ti wo so wo wa be ne nu wo so wo yo dia mami ko awade yo be ko tele u be ko bu so je na me bi wo ya ka bu so je ko ka go hu mo paye ko bi ameka o so de ma paye se ewurade eyi apie ni na mi huru be bia meko sawo ye kan ni a so mo uhu why is getting quite out? But it is saying, I'm here when we have one Kawaha, who we are saying, Catro. So you're getting quite out. There is now, Mr. Katawa, being a mission in Kankisan, the Daki, Naya Pum, na fere yia ni e koloni obi ta ta je bia o ni ina ye fika en kola o e je no mo en kwa to na mo je mo ti ya wo bia so le bi na le ti wo wo o di ka lo ba ri ta na fere pe ni fo ti na o je ti na fere no mo po mo ta lo ti sa ta na e kan na mo ti aso mo kan na mo ti mo to mo ti Mungkin dua dia abrasian, upah mas sampai bulan, wajah dia upah macam mana, macam mana, kalau mungkin aku, upah macam mana yang sopan, aku mungkin aku bisa orang kasih sampai cai saya meninggal. Mesti yang apa tu yang tubuh, pasti yang tubuh apa jadi. Mungkin yang mulia, tapi dia mesti biasa yang apa bawa. Itu bukan yang lebih sih.
kɛseɛ bi ɛrebɛwi ase